Hallelujah, the phone Yankopon show and so. Yenadumarako, and I mean, one so yet as we get in Quamo. Namoja idea more fro sunny, and then so the chain, a yin to me fan as sit any de biarada. Yankopon your bankers, and then so was some, and a radia pese ye tea, ye beso my aquantre, no more hine toya quamo. Na ya bonny ain't yao. Yada was si be brodom for pa, so we tea manabroso, sir, with Jesus Christ, it me a bompire. Hallelujah. Ɔdɔfo ma wakɔ aba nanso de ba wote aseɛ sɛ dwumadi so na ɛnɛ nso yɛbɛfa yɛ kenka nsɛm afi Mika etire nnum ne kyekyɛmu mmienu de kɔsi ɛnan. Mika etire nnum kyekyɛmu mmienu kɔsi ɛnan. Ɛna ɔka sɛ Bethlehem a woyɛ Efrata ɛwɔ mu sɛ wosɔ adeɛ na yɛhwɛ Juda mu a wo ɛna wosɔ koraa nanso wo mu ɛna ɔkandifo bi wo mu ɛna nea obu atɛn bi nea ɔyɛ ɔhwɛfoɔ bi nea ɔyɛ kandifoɔ bi ɛbɛfiri bɛba na ne nneyɛe ɛfiri tete sɛdeɛ Bible ma yɛte aseɛ mfiti aseɛ no na Yesu Kristo ɛne Onyankopɔn ɛna ɛwɔ hɔ. Mfitiasɛm no asɛm no ɛwɔ hɔ. Yɛba Genesis nso a Bible ma yɛte aseɛ sɛ biribi ne wiase mu a Onyankopɔn yɛɔyɛ a na amfa Yesu so. Ɔdɔfoɔ ɔno ɛna bosom yi mu yɛkae ne nyame ban ɔyɛ ɛne nea ɔbɛyɛ wɔ asase so na wɔbotaeɛ na ɔma ne botaeɛ nso bɛɛ mu wɔ berɛ a nea n'agya hyɛ ne sɛ ɔmmɛyɛ bia ɔde ɔdɔ ɛbɛyɛyɛ. Na afei ne nneyɛe mfe tete kɛkɛ na mmom ɛyɛ daapem. Ne sɛnti ɛna yɛn Nyankopɔn ɛsoma no na ɛkɔsi sɛ ɔbaa no bɛwo ɔbabunu no ɛbɛwo na waba ne die mu na ne deɛ wabɛgye ne deɛ. Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɔbaa ne deɛ mu na ne deɛ angye no. Ɛno nti na mmene wo yɛyɛ wɔ akwanya no san sɛ Yesu ba ma yɛn nyinaa. Ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ no Ogyewfoɔ mu deɛ na ɔbaa ne nsɛm de ma obi biara a ɔbɛba ɔbɛyɛ n'adwene sɛ meba ne nkyɛn. Ɛsiane sɛ ɔno ogyina koma pono n'akyi na ɔbɔ mu na wobie no a ɛna ɔbɛba mu. Ɛno nti bere a yɛrekae Christmas bere yi ne yɛkae sɛ owura bi ɛbɛpie Judaman mu ɛde ne nkwa ɛbɛtoo hɔ ɛde ma yɛn. Saa owura no nyɛ obi sɛ Yesu Kristo a yɛbɔ n'asɛnnuam ɛnam ne wo ɛbɔ ne bɛfa anim gu ase a yɛ asɛnnua so ɛwu anim gu ase yi anka yɛn na ɛsɛ sɛ yɛfa mu yɛn ti pagyafoɔ no ɔno ne ho asɛm ɛna yɛreka ne ɛna anɔpa yi. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɔno na ɔbɛgyina na wanyɛ ne nnwan na ɔbɛnyɛ ne nnwan wɔ n'ahoɔden mu na ne kɛseyɛ mu ɛne n'ahenniɛ mu ɛna yɛbɛpagya ne din. Na ne din ne Awurade yɛn Nyankopɔn. Ne din ɛno no ɔno ɔyɛ ɔkɛseɛ na ɔyɛ kɛseɛ kɔsi asase no awieeɛ. Sɛdeɛ Mika ɛka no deɛ na ɛyɛ nkɔm a ɔrehyɛ ato hɔ saa bere na ɛnya ɛnsoeɛ ɛnnuru so. Ɛno nti obi bi a bɛka sɛ ɛsoro apam dada na ɛso apam foforɔ no ɛnyɛ nokorɛ. Ne nyinaa bɔ mu ɛyɛ Nyankopɔn tirim pɔ. Nea Mika kan ɛbɛm pɛpɛɛpɛ wɔ apam foforɔ no nso mu. Ɛno nti meyɛ apam foforɔ ni meyɛ apam dada ni ne deɛ ne kyerɛ sɛ nnipa no nya nte Nyame asɛm no ase. Moma yɛnya abere ɛnkae asɛm no nte aseɛ. Nyame nkronkron yɛ kyerɛkyerɛfoɔ no wɔ hɔ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn twerɛ no mu. Agye sɛ bi a yɛantena ase wotena ase a na ɔrekyerɛw. Ba bebree naa ɛfa nea obi aka ɛna ogyina so. Nti ɔnhwɛ mpo sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛwɔ twerɛ no mu. Ɔgyefoɔ no aba ne ho nsɛm ɛna yɛreka. Na ɔno na ɔbɛkora yɛn mu ekosi asase wieɛ no ho a
Meda sɛ Yesu kan sɛ menya mo nyanka mɛsoma wo kronkron no ma no aba na ɔno ɔba ɔne mo bɛtena kɔsi wiase awieɛ. Sɛ saa tam na sɛ Yesu dwere asase so ntamadan yɛ nipadua yi egu hɔ na ɔkɔ n'ani onyam mu. Hallelujah. Ɔte agya ne nsa nifa so a ɔdi ma yɛn na ɔbrɛ ne ho ase nti Onyankopɔn ama ne din aboro din nyinaa so. Yesu Kristo din ne ɛbɔ akotodwe nyinaa koto no tɛkyerɛma nyinaa pɛm ka sɛ ɔyɛ Awurade. Ne sɛ memenda a ɛyɛ 16 December bɛka me ho. Yɛmpagya Yesu din, yɛnkotokoto no yɛnsɔre no, ma ogya no ɛmmra yɛn so. Let your fire fall. Ma ho kwan no onyame gya no ɛntɔ wo so na ɛnsesa yɛn na ɛnsiesie yɛn ma ne ho. O Yesu din mu. Amen.